Abusua na asem kese a Frankansi so na aba bepie mu e wo yanim ha se ya kyesa ya akwakọ yare ho sem papa ni nyina ene se yesi ade chi na ade se nyina no na kyesa asem foforo na esi nti da asem foforo ensi na kyesa sada no ye dabone na enne abrantie bi nyamna nsem bi a ho akodi no nya asem keto akra watumi ahye nyame anim ahye onipa dasani anim etwaja ato nipa miensan watwaja ato mu mama ahye drobe na wo be hye awrahu a ekoso wo hono ma abusuafo ne adofo etwaja adwo anya asem keto na abusua ede mpote eno mo ye ya enu nti okwabrane etwaja ede to mu yenkọ gye asem ne mu nkyeremu yenkọ ne yenkọnkotie emra sisia na obekọ ententan ne so a awie ikoso sese ya na enkomo a ye bebọ no ye bo nyina ne ye de hu videos ene ho pictures no na ye de wurawuram na ye de mawo na enkomo yi mi ankasa me de hye madie nyina professor Kofi Jaba wono na me kọ ne nkyɛn ewo bibiani professor na umpo mu prof ya me na famu die so ebe do sabri die serious in management na ya bi bonya me ababa very good experience no ni ahweye na nka ho nso a oye ne hwe a enye wada mebru asem yei enra ye hyeda nya abotre mawo se ntinsi nnede ohwehwe mu ni besi na wotase sa wode ma atiefo a ebe memu ayedu yeti kuma se ha yenka bi nhyem ene ye tete se obetwani bi abudo ama enambroki heart sunti obetwani akunipa miensa ya ba kokora hye ba konso yemo a wono nso ahyewu asemui prof wona efri enra eba wedi akire ayaresabia aposifo nsem abesi sabre nyanho abotre na asem no wohwehwe mu sane ya woyo no eni baabi efri eni dia bedrui professor fagu apane so na menimatiefo ye ntase bi asem no hyase yɛmfa kwanya sina yɛnkyia yɛnatiefo adofo papa bi wɔn a wɔwɔti wɔn nso a ɔmo bɔ mmɔden adi akyi ɛwɔ abɛɛfo tetafidie so yɛnkyia wɔ mu nyinaa asɛm no ne emu nkyerɛmu ne nea ɛne sɛ sɛdeɛ mpanyin aka ato ɔhyɛ adeɛ akyi na yɛante asɛm foforɔ a yɛkyi nanso asɛm no bi wɔ hɔnom a nipa yi deɛ na nka yɛmpɛ sɛ yɛbɛte no wɔ saa kwaa nso nti nka yɛante koraa nka yɛ nanso yami na buo ni ya se wati nya wo ye bia afi ene sai se de wadi ka bo na to fa no enu kwasem se nipa miensa a botofo a wo ma sa si su da ka ho ma ne ye nan ehia nkofiri kwa mu wo ya wo nipa bon ni bi nsa no a kire ebu adwene ene ntiase so safo a wodi sa bo ni fuseni nim senke sa twere babu bi man ke dia de be man die anim before ena nke be timi apedi ade ama no ayeyi e wo sa kwa nzianse ka da senia ka tere madara nu onim ne ya ni ne ede pa ma sabio otimi gene boni se man yonku nipa e bona gene ni ntiase so okay ene kai kachi enyanfie no eye aduonu nyansa 23 years okay ena obo modia aja abefo ntintafidie so ena watini abo modia ni osuku ni abalo a wono nso ewo mfie dunku no JHS3 abaya adi nkomo atini kabio adada na awia na adeni enso ewo hono na kabio baba wa no atoni dontintem a wabaye ne dia a woni no ekona ekranda dani nyina eni se krachi dia na nsoma abusia no behu ye no se ababa wa yi ewo Queen's
senior high school National House of Chiefs President ọjà wọ́wọ́ ya jìbì ní sukuu àwọn ọbọ̀ mọ́díà ẹbí a mábà àwọn nkún á na ẹwọ́ sukuu yìí mu ẹwọ́ àníyàsùmẹ́mu sukuu no ebi ẹna àbábà àwọn ẹkọ na akato na boro na àbábà àwọn ibẹ̀kọ́ akọ̀tìrẹ́ nsọ̀rọ̀ ntí na awúfọ́ deɛ sẹ́bi omu ẹja ẹ̀yẹ àbábà àwọn ikọ̀ àìsẹ́ ọ̀nkìlá sukuu ní abẹ́bí ẹ̀ sukuu ni wọ́n ní ekura asẹ́miyẹ́sí sukuu no ẹ̀tẹ̀ẹ́sẹ̀ ẹ̀bẹ́ẹ́sẹ̀ ẹni wùtẹ́k ẹ̀bá mẹ̀nṣí akọ̀rọ̀ no mú ìyá wa mpọ̀ mi nǹkan sẹ́ àṣẹ̀lẹ̀sà ẹ̀bẹ̀n etí nka awúfọ́ no wọ̀ ẹ̀hún kọ́ ẹbí ase wọn bẹ́ka sẹ́ àbáwọ̀ àwọn ní fírífìé na ẹ̀ńkọ́ sukuu nanso ẹ̀nà nsẹ́nsẹ́ àṣẹ́sà ní ẹ̀nẹ́ àjàpàdé bíyà ni wọ́n máa bẹ́ẹ̀ ti ẹja ọba àwọn bẹ́ẹ̀ bá fìfì ama no lẹ́mú ó mà ní nìbíà ẹ̀nu deɛ ẹ̀bẹ́yẹ ọ̀nù nkwa ní deɛ táàmà ní nkwa náà nyinaa ntí na ẹja ewiase dan ntí ababa àwọn ebusuafo nso ẹnam sáyọ so ẹ̀pẹ́ dàkye papa mu mu bẹ́ntì wọ́n sọ wọn kọ́ dẹ́ sukuu mu na ẹja wọ́n nyá adagyeɛ ẹ̀ma ne ho ẹni n'adesua sɛ ɔno deɛ wɔn ti sɛ dogo bi no ano wɔde nam Facebook yi so 24/7 anɔpa wie nwummerɛ ɛna ɔne aberante a ne din ɛde press nanso dodoɔ no afrɛ no on God ɛkɔbɔ mpu ne mpu wɔ social media na ɔmɔyɛ akyɛ sɛ ɔmu di nkɔmmɔ afiri hɔ nkɔmmɔdidie no maa na agya ɛnyini kɔkɔ wie sɛ ɛsɛ sɛ ɔmu ti wu mu ho na ɛsɛ sɛ ababaawa no sisa ne nkuku ne nkaka dwane firi sukuu na awofoɔ abɔ mmɔde ade no akɔtom sɛ ho nkanta firi biara daakye ɛmɛyɛ ne dea no mmoa no wɔ akwamiasa nyinaa so no wayi asi nkyɛn ɛne wɔdɔ akɔbɔ mpu ne mpu ɛwɔ social media Facebook asesa ne nkuku ne nkaka dwane oti dɔtrom afiri sukuu mu hɔnom ɛkɔ ɛno na ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ petition day abusua yi kɔɔ sɛ ɔmu kɔsrɛ ɔmu de hyie ya ɔmu kɔduru yɛ sim ɛdi bi saa wɔ hɔ no nso nipadua bi saa ne sukuu mu hɔ ɛwɛde anadwuma no asɛm bɛn nnipa nso yɛfrɛ no ne kasa nɔpa wia nkyiri a wɔ sɛ abunu ne bɛsiɛ meyɛ ha wɔyɛ sukuu ɛnti yɛaba no a sabio teacherfo akyerɛkyerɛfoɔ bi nso de ba bɛto sɛ akwara yi bɛyɛ bosome ne akyerɛ kura sukuu wɔ mu ani gya so ne so ne ɔmuhuni na ne ɛho ɛno nti abusuafoɔ no nkɔ mmɔde no wɔn nkɔpie sukuu mu hɔ no mu ankɔmmɔ kɔsra no wɔne bɛka sɛ na agya ɔma yɛ desperate ɛno na anayɔnkofoɔ no bi hwɛ sɛnea abusua no si hahae no a ɛkwa bi afiri yɛ ma bɛpie fie ɔbɛtumi fɛnsi awurade ɛsɛ sɛ ɔmo bɔ ɔmɔden a ɛyi abusua no asotire ɛna ɔmo ti a ɛyɛ abusua no nan so ɛsiane sɛ ɔkɔɔyɛ n'ani a wɔregye ɛne ne sisi mu a wɔregye nyinaa na ayɔnkofoɔ no bi wɔ a wɔntumi fɛnsi wɔ hɔnom a wotwa wo mfonyin kyerɛ wɔn nti saafoɔ no na agya ɔmo yi abusua no asotire ma ɔmo hunu baabi a wɔn de hyia no akɔ akɔhyɛ ɔma no ɛyɛ ɛhwidebi so esam Africa bɔda no so no ho asɛm na mekan ɛhɔ na baba a wɔyɛ kɔbu dɔ a wɔgyane afiri sukuu akɔhyɛ hɔ no mu a osome ni akyerɛ deɛ na kyerɛ sɛ ɛnyina krampraa ne sɛ kyerɛ sɛ ɛduru sabio aware awie ɔsɛmpana deɛ mu akokoduro nyuru saa mpɛmpɛnsoɔ no ɛyɛ tetɛbɔ uwi a ho kakra no wakɔ no waba uwi a ho kakra gye sɛ tabi onyin sɛ bɛ mu a na afei deɛ ɛde wa kikiri ne nua ne tena wokɔ ma bɛ mu nanso ɔbɛnya akokoduro sɛ mpana wugye bum no wakɔ akɔtena aseɛ deɛ ahyɛseɛ saa no deɛ yɛ a na nka ho bi nso ɔbɛbaawa no deɛ ɛde ahwease akɔyɛ nna gya sukuu no a abusuafoɔ no enim sɛ no ti na ɔmo tempenten kwa ɛde na akɔto mu no
ɛhɔ no mo akɔ budo no mo mo de na ɛja ko fa de ne ba mo de ne ba yɛ mpo na school ni si da o mo nyi ni bi also o mo di ɛja toa cheupa ne kotosere saa na ɛja abusia school yi sa hu se no labio authority ni kire mu se o mo so won kwala yi bia o mama akwụkwọ gbọ na akwụkwọ pa ensi gina nchenche se o mo bo dia no mbu mo ni to abusia no pe o mo pu o mo ba yi se o ma nkombe de na de o mo ka agine na o mbo mo de ne yaje eye akwala yi biem e wo school mu ni nyina nkomre mu obedri ye bre kakra chiri hane chacha mu bi wasako aboa ne de na no aka nkyere de na kyerɛ sɛ riana obere na so ade na nkyere ni wo mu ne ne ria na kyiri nsanso enti na abusia no nso ha wo no mo sa akɔ fa ne baaye na mpere nsanso no wasako mo de ko na mpere nsanso wo mpodi ene de abusia no ho no ma no ankata fa fun no fra wo no se me na minio wani tia se me na minio so de sabio e ya kanfo su a e to da sabia so bra chiefo na esu eno na me na minio de na se kire ene se ya omu penu omu tie ya ababa awai anna ne kantimanu okosra anu saa bia ne de wani piase afidie titafo na wodidi onjuma so awodo nyina na ntayo so ama se ogofa amot bia omodi kire yinkeni moto no abo modi ti de mo magwa afia ma baba wani ne ngoku sepu ama omodi ne ko pie mu awo eye Lọ́ọ̀tún hospital na omílẹ̀ kọ́kọ́ bí ẹ̀rù ọ̀họ́rọ̀mọ́ láti ẹ̀yàdẹ́ẹ̀dẹ́ àdéhùn ẹ̀nínú èèyàn ìfà rẹ́fẹ́ ẹ̀bùrù àgbẹ̀rẹ̀ ẹni ìtìàfíẹ́sù ẹ̀mà òmùsọ̀ àgbọ̀ ẹ̀kiri ẹ̀dì àbábá àwọn ẹ̀kọ́kọ́ bí ẹ̀mú ẹ̀wọ̀ fúbẹ̀ bí ẹ̀mú ọ̀sẹ̀sì mẹ́mú ànùmá ẹ̀wọ̀ hospital kẹfíẹ́ bí pa ẹ̀wọ̀ ẹ̀yẹ ẹ̀ẹ́sọ̀ ketuo esai o mi yira fi won tutu ni be ko na nyim no mebo akire me ni matiefo e ma hompo o mo de dadie e bo modern support o ye ni abaye ya na no e wo ho no na ka je ne je e ko e ba ni se bi akire ka no e ya me ne se suyiri e no na wo je hani o jani ja baba wa no ema baba wa na ni ye ne ntuta na ho akonya ma adwena bantirim se wo fire busia mu nti ni ha wo ye buru su di se wo ti mi bo modern ama na busia 40 itan se bi wo ba de se fu kura wo sa ba ye na busia je eno na obo modern to abusia no enkra ema enko na nso wa fire wa na e ba de na abi obi ko fa won di sei na omde no ebaaye won ko omde no ebaaye no wa meka no kura se kabio ade se dadie kura kan nan no ehu saabre no nti abusia no de omu gusu a ye beka ne se tia no mu triti ababa wa no enan ya oje omu pe won mu enim enan mu abu ene mpo aye ehu aduma eno mu de ahye zaafo ne nta kire se ene na nsa bia ombo modern na umtimi kokotu enwa na mo ewo sa kwa nso na we na abusia ne tinta hono ma na ese ne nan no se bi owu kire ha na ha no mo nso hono ayese misrem kati fo mu tim fanje jinse mu se probisan ansa na obe bi ne no akase mpokura na ene doni beka se if send memory setino free ene na doctors na kadidi so mode dadie ehye mu nti akoba sa ade ene na be se dadie na odi hye mu no na
sebio edi ninya ewo saa kwan so abusua ya mpupu wonti enam saa yo so ema omuguso nkakra aja omuhle aburoni beka se how best umbetini atriti omu adihie enan enso ewo na krachi umakofa no di na free hospital na befi krachi ebo anan ba ya wotwetwe ne konse so ho ada ya leyere wɔhwehwɛ wo gunu na otieti mu no yɛsɛ wabafie nti na ehu behia sɛ wabafie no wababɛhwɛ esan sɛ okopie mu wɔ asafo ɛyɛ hospital no asafo hospital fo kyerɛ mi sɛ busua no ababaawa na busuafoɔ aba abɛfa no ɛde ne fly asabio no wɔbɔ akyiri sɛ ɔba okay na yade to dwane gya no sikana no wɔ kwa akɔpɛ Kofi tobo sesei on god a odwane gya awura ne wɔ sɛ hwi asafo ayaresabia no wakɔne nnamu asaba tobo mesra mo a mo wɔ yɛn Facebook ɛne yɛn YouTube ne so no krache no a yɛfrɛ no on god saa prince ya ɔno nenne akwadaa ba ya 19 years yɛwɔ SHS form 3 edidi nkomo wo social media Facebook ni adea no otwe ni free anwea so no hwa de ni koko pie sem de bi so no saa krache no ni mfonyimi enie me pa cha oba ntentan ne so a akwada ketwa sebe won shede nyini yo okay enti waba na busua amane a wo bo kire busua ne se wa anwane na emo misika sai ede wo ko pesika ene ye dei Kofi mo ana branti bae ena ose enti asabio oba na wa ba befa ne dofo ne kanchima ne rere ede na ko no no ankasa kwaso ewo ababa wa no ayarehwe no ehu enu na abusua no sikrachi ye bu fero pa na ntita nka abeduru ye ne sabi eno mpo anka empanyi beka ye twa ojonso aso oya bema ya se wa busuafo ni bia omoya mabulu ti se wa omoso ya mema nti na ya bia ni bia se e bia ma o ma honya ase de o che kwasi akoko na free hakọ na bia ma o ma wade ma wenya wo last one se wo kọlu wo be se tu nan asifia na mo bi ko adu wo ti mu se ababa wa no a wote no wo free no a entin enye fibio wane na ka banki mu se nwa no mo dia aba kuru won ho mo hye nwa na aba na se bo so me be se mi enso mo nko ba no ma di ba wa de na wo mu edi oda wo mu ntia se enye fibio wo ma di mo jafara nti ka busia no betimi di wo ma no fa ati mo jafara no mu ni die ko no wakati be yi ya no ba wati asia tabi nipa nyanta bobo no be firewood onti ni nkotra obaba ko fa foforo e wa baba wa na chi na bia nsemo muka ye wo mojafra ni die mu akwa akonya ni nti feri pamasi onti asia ne enti asia china nia wa ye ho adwuma wie eno na ebra so eseso harvest nti so be janu pa atu onu akwa cultivate foforo pa be da se agugu sensio pa sana asi ukabere ko mu ti sedi we adura ugusu twa ne die lalai onti asie ene abusia ni wu sha akwa no ya do musika agya na nka no afọ mo dabranwa nti obuma ni bire ba aguro manu no hu se ni bire ba aguro oya wo twi bire minwa chacha bu be wona ekọ na wo ko no to nkra se what you munchen na mu be hu fire burn you all aroni asemu free krati na no ba ya okaye no mo de mo fa ne se ma engwankwa yi ni wo mo nkeka hunu ya bi na eja odi yi no ho atia wo ta akwa no sunti mo de o ma mpe ehun ati kumadwa bia eni when I said the when is no de ko na yemu ntikrachi ebo modene ofiri sem abeduru no wanko
didi ntenta ma saa da no anwumere anaju abusia no ada no petra okotoye ebe tutu edigu fie no wa mana so fa mo sa koto padlock last time as you said you did 2 PVC for oko share mo here before oko koran family even ayi internal revenue for kro money na shop ahodo di wo motasa wo modi tutum na no kura no pesa esa di tu mu we kiri sele gate ya adabampu na da eye efuno na kiri ono so di tu mu ka di abusia na bi atu won di no ena okari English obo modern na otwaja ali tu ali tu mu na abusia no ete eye nkase adehu ebuboba ni pamro ntiatie mu ni pamro sa ni pa kokodru hono mu a epuni na ayere pampe ekwan na baby a ubi enie sadi ejanu esishi nti akwanya ni hono mu se sabio ukogina hono mu na wabie ne sepu ukoso ba ko de jare huye ho a na won so wa agina ba tirim se nkine de wo wati ko ne se nyina na kire se efa efimuni no mu a kire se dani na jorobe ne yire na ne na mabu ni de tabire ne se bi no wadane anko bi ahima wada obi ne peja ne nti nikata wada so ne so ase no wo power na ne maame no ne ni aba no a wanyemu no a wo bewu wo ne maame ne nchen na sebi o mu mpodi e o mu wona di gina so o mu di ja no koko e ja no fa no ma fa ya anso wankire wo bra o ma fo ne timi bo mode ne e di akukoduro ebu e dan ne di ekwo so mu kwa akuhwe akomwa na kire se eyade se abawa wale de condemn to grab one day amunu mu ha na yire no nti awotu ana mo we no wono ankaka agin yire ne kwafi ni se ma hye ni juru be amana tinten e ma me no eni ni sister no na o ma to baha ato piti o ma wo so ede ma me ni bedroom wo Anyaso community hospital na to ana no e won siedo this is tanwa na onyem no na edi emere kakra di na be na nsa obra omugbo na chi edi ni bepie mu wo konfa noche abai ayara sabia ena ono nso obegie mu enam se na onyem ni nti ne ba no ho me no na eja ono nso anya bi a odi ye na ade kakra akwala no free mu na man ho me no kasei eni pana ti asifo miensa eni botofo a o ma ti asifo sa asi to that can 19 ena on God efo ganyo abo modia atini enam eye bonefo kwaso ede won ma to na nanu wansi edu a no kasei emranti a wo mu ho no mu so bo mu modine etini eni atigu ni susa chene kraman abo modia ma omuhwehwe ni kohun naso aja wani tia o man fanche no omuti abnormal disciplinary committee kakra de ma no pro ni bi mu a ama ebi mu ye se o man ewu mu no was o man ne so ne mra nto mu di mra so be hwe o mu nsem a be peto be ne nkwane de na ya batu 70 se be ya o man mra no ho na so mu nyi mra na kwa ama 30% no so de ne edene akonkoden etimi hwe okiri krachi di ni koma posifo a me no kasa posifo nso anya na asam ne so ahwe abo akire di ne kopie mu da bia ni eye aseniya mprempre ya me no kasa idi krachi no o mi se won ko remand adabamponachi
ɛna no maako do 9 2 weeks 14 days ɛno akiri no ɔmo mɔden a wɔn sa mmra na sɛm no saa da no yɛtia nyɛ dɛ ebia na otumi no akiri no na watini aba abɛhyɛ nkɔmmɔbɔ bi ase a sɛbi onipa tia a obon sɛ o we bi ɛsɛ fata sɛ nipa de na so etienti wo bisa ya agudwiri sɛm nipa wɔn so sɛm a asi wɔ subiri nkwanta bɛn dabi ani wa anya so bɛkwan abatu mpɛhia so okay Kofi gyina so menko ene de ye ne wa na edi dwuma no akosi kyerɛ sɛ asɛm ye yi a wode aba no ɛyɛ asɛm a ɛkyɛn kure yi enti ye bɛfa ne nkronko enti we de confirm mame sɛ nipa miensa a ye ka wɔn ho asɛm na on God ahwɛ Nyankopɔn ne anim atutu petru atwagya atum ahye wɔnom no de di kan ne ge 19-year-old student of Queen Senior High School ye friend no Benedicta Kujo Felicia de awatoso mienu ne maame a wanya mfinhia duosia baako ye friend no maame Mary Opon de otoso miensa abaya na no onyem no 22 years Dora Adoma Kujo sankofu yi pepepe eyo mo na awui save pepe sa foro na atwa na nanu wansie okay afei atiefo Kofi gyina so ene yebebusa prof nsem papa kyerɛ sɛ saa asɛm we no ensebisa wo ho na mmom medi nkan ya mama ba Facebook and YouTube ne so na ɛyɛ picture time wa wuni so no braso bi na bra behwe enkomo a yedie Kofi di bai na mebusa ni mu asɛm a wo nso wahunu de meka ho asɛm no enti hwehwɛ Otek 102.9 FM on Facebook and na mi wo Facebook pa ana YouTube nso me wo ho pa ne hwehwɛ Otek 102.9 FM wo na afei yeni nkomo de di kan ɛyɛ Krachia ye friend Prince a 23-year-old ya dodo na anim se ye friend on God ono na akodi sa abonefo semin oba so a ono ne da so yi oba de achia me de to so Kofi gyina so na won so wo kyerɛkyerɛ on God no otesei we ye ma we na so akra wo ya brantie bi a wo ye tuntum o de nipa kokɔ na nanini ye son nanini ye son so na no so ye kokɔ ni bia na woda so na watwa de ye de ensa afefa mu kakra small boy you the 23 de wo me 23 de wo me hen say ye de asem we na small boy okay afei yanto aso abaya Benedicta ya wono so 19 ya wono de Facebook so enu okohia ne do enti wohia ne do ma ne namu kobu ya be ma na behye oni na busua no fa wono nso to so mame Ababawa Benedicta woye akwada sebe ne hososo 19 years ne hososo enti wo hwa akwada no a owunufuo oba de Benedicta nso te sei akra ono nso eya abayo a wo afono kama ne body no ba bia aboma ne hososo ne hoso ofepa ne nima no efepa ene wo hwe nchen ase wo hwe manim we wo hwa isem de bi so no okotwa asa picture we kokɔ ase hodi kokɔ nso wo ho isem de bi so no okotwa asa photo ne background ye kokɔ ase wo se wura no gu ho gu na chi ba wo fefefe o enti mpamcha ge na wode ne kɔtena moto so ema ede wo mo kɔhwe ho ma ne namu buye na yede dade be hye mu a na busuafo kɔfa no saa ge no ɔno nso ni okoni senior high school okɔ girls school ya eye Queens en wo ko en afa de monhwe okay afa yanto aso na we defe no bi ne hwe ne bi ya wo no de akum we yanto aso ababaawa yakunuon plus ne maame no a ono nso pe ne bayie akwada ni dwane no odimirika no akwa akofa no odwane no odimirika akwa akofa no wokofa asa mprensa de toso mpre ne akwada na efrese mebrao maame no ono nso hyebi maame no ono nso mfonyini nie
enti we nso ye maame Mary Opon ono nso ne da so no oba de achi ame akra maame ne nso te say maame ne ye mampani wo no a nani afi na wowa we ye ni patenten ya o wa hye ne esrete ene ne kaba na na bomu ebumu eka ho na ogina ho a se ono so ye tuntum na egina ho a hey afedi otoso nan ababa na wonyem na wono de ni wo betwa awokumase yakomfa no che no wono nso de nie onfa hey maame ne ma ho efe burade maame ne ma ho efe burade we wanyem a wono kɔ ne maame hɔ akɔwo wo ne wo ne maame ko ote say akra awrai nso so on de onwa bebre na wo ye ho ne ho again ne ho efe nso so no form de ka se form a watwitwa ase ya header draw no ye ka ne form yayi okay ebi tem de tem no ase ya draw na nkasa book mu nipa ba bia yi ne ho kama onzo obi ho na atu abom we de ne de wato no bo ase ba bia yi ne ho firi ne kon ne nofo we kura no ne nofo no aboa no kama afa na funu nso so wo ho no na wo beduru ne nche mu no nso a bibia wo bia tumi se nyankopon heda obo no pa akwara no abayiwa nso so ho fe enti gewe nso na tiefo no onyem ya wono nso ehyi bi fraye no enti de onyem yi ne maame abaya na wapra ongodo ne mpna no wonum waya de onum nie enipa miensa ongodo no ahye wo mo no enie mane na so se ya mame waya de pa afei Kofi Jaban mame nsamra osubio na miwura mimusa wo se edane ana efia onum timwo no na ti seyinti a krachi wongodo itumi babelo ko kredo wa abonten tutu petro e de hye sa nkrofo yi kirekire mimu yi wo ho ko be wani ti asem prempe ni se de wiaso esi ikono ayese obia ne daya obesi ni se bi o se ye kuro kasi o se ye kuro kituo mo obia pese odi ni nkwim enti edan no ene ni sie ne eya na dodo na tempo 2 rooms kura na nipa ne besia na de dire sabi wode beye bugra proof ewo animu se de beye mina na besia ye betu di sia kromfo bufo de wo ma no enya de se be pare no esan se o ma ne pare no wa na sabi o wodo hu to tan enti fie no e de se eye edampo makoma mi eno mabo modia ati ewo ho no na so na de dire na ewo ye beka se edan no ekwai no ano no utimi gina ye beka se veranda no mu na tumu wa kire na so na utimi gina akire na tumu enam na de dire we na wo mudi aye ni ewo sa akwa no so na eja uwura mu a na akwa ko ba se ansa na obi ebe fra wo beje so no wo kwa se wo share mo a wo be wo ta so mesi ana so obenten wo be be bie no ana se wo mebie no ente se nkane na obi ba do wo ba da hwe wo ba ya no abegina wo aboa no wo pu aki na wo bomu pampampan no woni pia se kakra sa anamotuo wo dansie kwa no so no ase nemu no ye twe ho aye dai efiri ho dise anya ze wo be chia first gate ansana ufiri no a wanya akwanya ado wonsa akoka pono se me kubum no ntina na de wo bo se nipa na jise wo hye mo wo hye otokoro bi mu a wotie ni na de wo jise ye ya wa bo mode a jise abetwe kwa me na wo se nipa wo ade me kan wo ba ko fie bi mu betinya hye mo pa wo hye ho enso sabu benya akwanya akopim pono na obi atise ye tupono no nti akwanya ni ho nti wo pa no wo jitu wo pa wonye so enti dadea pono no eda no eno ono koto ne kredo de babatum da pepe first gate no o ma ye di aka
yɛbɛka ne sɛ nabedwere na wɔmode agye ɔno anim fie n'animu no ɛho no ɛna ɔno nso kɔkɔtɔɔ no CMB padlock ɛde ba bɛka ho okay afei mepamokyɛw efie no sɛneɛ ɛhyeyɛ na ɛhye dworo bɛyɛ no mepakyɛw monsan roli efie no video ɛmfama me na membusa Kofi asɛm ɛwɔ ha afei Kofi sesei amanfoɔ wɔ mi Facebook ne mi YouTube ne so pa ya wo no mo hwɛ sɛ ne efie no na wo kyerɛkyerɛ sɛ ne yɛteɛ nom ne yadeɛ no ɔno mu a entumi mmaso no wo na akɔ yɛ de wani krotua wisi kɔ hwɛɛ ma yɛnhwɛ ahyia mani nyinaa bubu ana efie na ahye gyinagyina hɔ ɛte sɛ deɛ wo de wani kɔ hwɛɛ no ya me de mani kɔ hwɛɛ no ɛho mfonyini na me de baayɛ sɛ wo hwɛ a wo sɛ adeɛ sɛ dan no ato ne bo ase ahye abene aboro so atwam nka me ya sɛ nka ya to sɛ deɛ yɛ to apɔtɔre wani nti ɛnam so ama ɛdan na nkata no ansa no mu nya kwanpo akɔbɔ awura hɔ akɔyi maame no ɛne ababaawa na no ɔnyem no obi no mo sta ɛne wo mo nan ɛne asabio woman ne ade ya ase to mo de pempem na ekyerese wo di ka ya huro na abu apo abene ejane kanu ma e papa ya na chese mpo da na nkata no se esi ebesi won mo kura ada se nso to ya mpara wan kura na be dini na so gwa na se ebe na death trap nti na hu be nya because ese jurube hey na Kofi ade abaako nso a etwetwe aso wa ha ene se krachi on god yi ofriesem de bi so na saa bra edan na hye wo kire se mrantie ni tugu ne so anka no mo pene kura ye ni duka ewo hɔ a omo ye den no mo hu se on god e na aba be ye saa de no asam no ani mu nkire mu bi mu ne se adeɛ sɛ anwummerɛ no sɛ uduru saa subiri nkwanta hɔ no na nkwankwa ne di de ɛyɛ fidie titafoɔ yi ɛyɛ okada ɛyɛ moto two tires yi di yɛ okada de firi hɔ no mo de kɔ ɛyɛ kyerano akoti mines hɔ ne nkeka waka akoti deɛ fa etwabo ka ho etwabo mo saa mmea ne nyinaa edu anwummerɛ a ya na ya de sɛ mpanfa no bɔ mmɔden ane ɛnam mines adwuma no a ɛwɔ saa bea no nti ɛhɔ no kwa no so no busy saa kɔpem sɛ adeɛ bɛti enti kuro no mu no wuduru hɔ no ma akɔyɛ more or less small landing na hɔ na ɔmobɔ ɔmɔdene na ɛnam sɛ maame no ɛne nínú ababaawa no deɛ na wɔn timi kasa kakra ɛfrɛsi wɔn ho no etwa mfonyini sɛ aberanteɛ bi a ne nyanya mu ti sɛ yɛbɛka ne sɛ ɛdescribe no ɛne nipa saa da no awia anaasɛ yɛbɛka ne sɛ daytime wɔbaeɛ a wɔbɛdi nkɔmmɔ bi saa sɛ wɔn ntwɛn no wɔn bɛhu fire bend them all wobekeka ta ansem no ma mpo afipamfu bi a wo mu ho no mo enso de beto so se akom ni nkiremu enipa saa fuo bi saa na ba ha bedi nkomo bi saa enti te akwa ba na saa de a na ne na enye nipa foforo bia na omususu so bedi saa bo ne fotam no ne mom ebe ya wono a anu na nkwankwa de bi kirem se ya mu broni beka se strange face another person bi anaju no mu a wobra asem no estati se ebubo ba no mu ho na enti ta be tie dia ade na yanti ya hu polum esa se sabi o enye de ye beni mu ache no wo beti adwane na so ninya ne ye no be kwa akoye to ba kwa akopɛ ba bia ye dai ate enu na nkwankwa no ati wo hu gum ene omunna musumu anaju no nyina omukono na omusemu omukano emudura ye no be ye papa se
so the was what here one got a better and then obey you where they appear. Then so be mo di abufo hyew amu mo aba be hu e bia na wa mfa na ho gono so eno se ne wono ankasa anyi bum ti se de kire-kirefu akotu aboa bi popo a opie ya o mu fa ne se damra nwa o mu sha ase se o mu ti sa abnormal disciplinary committee no e bia ma no e bi sa na no so ne mu nkirimu no hey enti ebra wo no mo kire ne foforo no de na posi ma ho anyanyambia wo no mu busebusa no the unofficial disciplinary committee for be mu de beye bia ye bebusa obibi kakra eno kra ansa na kakra ne beba ye bebusa no na bia sotro bi kura firi wachi akasa tew ansa na wayi atibisa na no ogitum se ane won ne koto petru e de bedi sa abode fosem no e wo subiri nkwanta krodi mu wale tia kasabio nya yakoto no so pe wo ho akwanya se wo be ka se mi ditumu a enyeyi enti na se bi okopie mu asem bi asem ye kura yi bisa se udi bi mana se udi fo kuni mu tiri mu pefe wa kuma mu pefe se asem yi de udi ni udi fo so be ka se mi di dem so mi di fo kura me wa asem ka atase ne de wa nya antum wo sa kwa no so nemum echa ase se ekonu mu ba ku mienu nu eno hu tete bi o ya ya kwase ewu ebe papa so obeka na eja anya hwe no wonu mo mugina onu mu nyina ntime nya bonjam ati di fo ma ne nye na se ehumoburo bi wonu ma ebi mu abomodi atimi ahu subiri nkwanta enye kura police station wo so kasi subiri mom na police station wo so ena anya so ubaka za odu wani be kire mu osubiri eno no wa kene se ubaka za odu wani be kire mu anya afi enti wobra mu ye no poso ka ni ade ena mpanyimfo mu ka bi wo mu big ye fast to nkra ema anya so aposifo ma mu de abasa harusu nti bra mu ko ya yeso mdu mu nsa keka no bi mu ye nfaja ntu no mu ye nkofa wo ma ye nfa wo awman so no ko ni ade no ana posifo ye ni mu hwere atrata omutimi kokko rescue no a yese wono na chate na wote enyo no anu bi sanse anya wo na sa na jo no tabi u ba wonante se ne sei bia wo yo ohayo ana bofo edia na do ba ha no ufiri hin wote hin wodi sei wonante se ne sei enu na onu ahu se no de aduru ne de wore nkine botoma ne to ada bia wo dem se ni mission power de ba ha no ene sa abon fosem no obedi ye nam so no cha se o mu do mo sa kan ya kan ye kai nabusuafo wanyanteye se ebi ba ho enkankane se court no na ebi enkasa ho bi koso ana abranche no ankasa ye sisi mu kakra ya ye etiem se mesremeka waye ahurani abranche a apadie ene de no akopie mu wo sa isam bebi so ho enti enukura kan wu bi kese party tribuna maka se yede na koto adabampo akini esan se wo bra wo bepie mu wo court no na waye ankonam mobrowa enti sede be ya empanyina ka se tuonya kitafo na omu betini adi nkomo ama abusua a wo firi mu ebenya ne ntie ana se nkra se seni tebi obonfo se mo mudi hie no adi na so mu beba o ma banti ni nyina ka hu bi na ye beka nche asem no o ma bo modin abu akire se nhwehwemu ene nkrato obi a wo mu se fatan o mbetimi di agu akwam na ena nan no bedru na enye da yesusu atinya kire ba bia bode hu be fama no kura se we nipa kan a wo kan nyame abode ho a enye da be hu abusu a wo bo na mum ebi nso a sabi adwene na woni tim emu dene ene musum sitiel
ebia no wo free planet foforo so na wabeti ase asase witi hey edin yo edin is a some de bi so ho no awowo no eye saa okada adwuma na bia no ya na we koko adwuma ana we pop carpenter ana mason oye de wo ho utie ya efo no woni die eye abe na wotwa ewo ho no abe na abrantie no etwa ho no nti wo ye betwani ewo saa ho no mo akire se ono ensa etwa nsafuo na wayimu nsa no e de akono apetesian badwama so abekanya biatu akoye gu betwafo ni mas ndi betwani na adi saboni wi betwani na wadu do ama SHS ni betwani okay prof awiai wabo adwuma pa na yeda ase ene enchiremu ma pa awiai odi asom yei oba de enka ho wate yeda ase ebru onka woso ho pa atie for Professor Kofi Jaba wayamia meba bia ni enu obutu ya wodi ne dwuma na arehosemu a esie ama sese ye kasada rich fa won motoso kwadwo okay enipa miensa ena sese ye kasai wo mu ne gusui krach na hye wo mo abaya 19 years baako ninu apanyini 22 years baako o ma bre wa 61 years wa hye nipa miensa nyina adene a woni akwada na yimujafra enti se abusua ne se wonum nya no e ma ne nkwa ebia ono nso kwei okofo ba afofra ma akwada ne bibi aye no ti wote ase se wo jana manakwa enye yie ene so odi abedi ne saboni yo enkwada aba ye kan sam kire mu amonte na ye na nkono nkwa ne ye hyi ni ku na enke ye na so de na agini dwan nanso hweo obi amane ya na sebi ninia wono be ma foforo na anyem no wo kwade maame hwa akwa wo won ne banyina akwhye wu abrewa wono nso tini ba bi dwen ne ho sister wine wo bedi ne nkyire nkakrakra woni nwie yo wo akwada ketuai waso dinti ya hyew maame ekuno senka wono akwada inku akra na hyewu ya nka enya me ya se nipa mienu a eka hoyi areho ye mane ye nananom ye tumofo a ya muntie o na social media sese ya ba no abatan moma ye ma ye ni nkonkwada ne ho enkanka ne TikTok ne so hwe ye hwe ya wa wote ho a hyedaje wa wo ba phone na kobie TikTok hwe oba na account na di uba na chipa wo de nkwada ne kire ene de nkwada ne ye wo TikTok ne so no ehu moma ye ni nkonkwada ne ho social media yusu akwada na no sorry bi e ba ye wono wadwane age free school mu anye aziatimpo akofo nkran bus wo konkran ne mpna ho na teacher ni ba konso wa befa bus ni bi ya wo hu ni teacher wodi nanim ukosie wo mpese teacher ni be hu ena teacher ni so say watamina wo hu no ni student no ena wo say hey di passment si say o kwa akra yes sir woje yeziat no sir o so de enye he kobra oba ya ni e be fra kwada no wo ba bia teacher for tena ekura wo mo brok no ye fro ho say brok ni nyina no oh headmaster Dabi ya boguru headmaster office nie teacher for office nie sir administration hono ye fra kwada de ne ko hono mo a wo se ne boy ho e na no otebas ni mu anu wo ko ne maami wo fie de na koto boarding house
her mistress any house mistress anymore akora ne nko ate baazi mu anadwo wode konkran yakwa akotwi bi afa ne baby na wasan bekumase se mo hu se ne ade ne te nti abata ne yi mo maye ni enkoye ma no enkankane wono mo a ewo boarding house no o abusua asem we yakwa ya rafo sem papa chese ni patri mo yesum enne wiase mu aye o days Gen Z world di e kire se enya asem ketwa o ni patri mo yesum to the extent se ye enyonko bone a ye nte ahye nipa onipa da sani anim atwagya to ni mu se won hye na on hye ne nkwa eje ne nkwa afiri ni se mabra wo mo nipa da ahye nipa dworo be nen etese aya yemfre nipa num bi se omo ye nimpan anaso omo ye nipa ye mi hudin ya yemfa mom nipa tiri mo ye sum se nipa yi on se fata so ni on se fata se ye kan ne fra nipa we wose ye penwura bi mu ne ye de ne kokoto na okoka mo aho ahye nyame anim ahye wonyonko nipa wo de nkafo woni to oba kompo de se no afafuro fo woni to abofra na o hye yafo nim no wahye nyame anim a di sanyamra se mwe edem bone na omo de ye wo empo se oma ye obone bi mpo a ewiase hwan na enye bone da hwan na enye bone da na asem ben na ba ye de sikan na dwudwam ne yemfa anu we enka ne nti wotumi adi omo awusei aden wo ye nipa na wo ya aboa aden ana omo de woka nempo so ma ye obone a wo se wo de mra hye wo nsem na wo di omo wo gi omo nkwafiri omo nsem ana nipa tirimu osum we ni ese suro nipa na jai saman me de be suro saman pa de nka me suro nipa because nipa hu adwen bone ni adwen fi aba be hye nipa mu a kire se wo dwen hu a wo nti omase obi ye ne nyonko bone a wonte oni abadaye e woni mu nti wonte hye se nipa no be ko yaw mu ne be ye nipa ne de ono enfa ne ho se onia na ono na koma e kire no nia na adwen kire ne se wonye no eno na ohu ne se ye right se wo so ye ma de bia nkofo din se hu wo man mu aden na monko ade sisi ayenye muden yenja mo na monfo man ya na se yenye muden sisi a na obi ekun obi ade kire obi ekun nti mra ni o man mu ana mra no ye hye se de ye de yemfa mra no nya adwuma na nkofo nya so mo di ewu no omo gi nkofo nkwa afiri omo sem na we ya ye too much nti de bia yenka sasem ye repeat sasem we na de bia na obi ekun obi ade kire obi ayi obi se ya adoso aden Ghana aden nyai abei kra no bi mfanya futu meka say sisie ya meka say obi nso din nsem hu wo bi nso ye be kina say agya no ebetua ne ya kina agya no aden Ghana yenye save kra e wo se mra no eye adwuma yie because we nya se bia ni obi aye ni ope senka ye na mra ne ye adwuma udi ewu ujo bi nkwafiri ni se mana se udi nsem hu no a eye adwuma ukoda fiase for life a ka kwana obesua nyansa wo be fia ba begede because we ye ebufu eye nsem hu na brante ne din nipa fun ene din nsem fun abusua wo de fa futu ofa firim ye hye ye hu yie omo din nsem hu no ma doso but yenya ye si adwin pise ye de be ye nyankopon akoma so ade ye bedi nyankopon anamo achi no ye de yemfa abrabo papa na afa ye hye ye hu yie ma ye nkonkokan mo na ochina bi no bi ama beje ye nkwa amfiri yensem na ne papa na nyankopon de ye ba wiase ye ma be no ye nya ho emfa nko ye hye abrabo ne yie ye ntoto ya namo yie na ye nsonson ye ho ye frantom agufi te ne kwan se ye de ye di epepra agro aha na mde ubesi efa nya futu fantu ye ho efo da se na ye besan so e de ahyemu bio na me hye obo se update bi atofom efa sa story we ho a me de eno so baba bedan wo like video na fa share na subscribe for ma medi no se na munim de da na ye na akosia de pa ha so da so ye Meje Ghana TV
da sanema san so ne wa hye bi makrawa na afei mada wase